ensase wo mo abone bone ntokura totom no wo betuatua na yensu ano a adane afro na ateche no eni betimi ate na ensupa timamufo benya bianom. Evidently requires a united stand against illegal mining, popularly known as galamsey. This is not a matter of convenience, it is essential for our very survival as a nation. The fight against illegal mining is complex and challenging. Illegal mining has so deeply ingrained itself in the fabric of our society that despite the obvious damage it causes to our environment, entire communities mobilize and confront security personnel when they arrive to combat illegal mining operations in their areas. I've asked the Minister of Finance to increase the budget allocation so we can recruit more youth into forest replanting and blue river guards to safeguard our water bodies. These youth are to be recruited from communities that are affected by illegal mining and will receive a monthly stipend of 1,500 Ghana cedis every month. SOMPA FM. Enna mampani akire se wachasa swafo ahwe sika sem so kura no wompagya ne niema bi mu se de beye na wo mo ebefo adwumom no anya hwe bosome wo bi anya kura 50 million bi de wode ebe wasane sirim na nakwadwo jesi company limited na dawroma ena anopa no nsia yi yatena se ede no nsia kase no ede ebrewo mepacho he se bia na afe na wanya asase na wo pe ba bi asidan a ne ame twa kwan amo akwa ne ho na wakwakope edansie ho niema efiri ahyase edi kosi se obewie akotena mu no eye na nakwadwo jesi company limited na dawroma sanse wono efiri yampontembre so besi ne waton adansie ho niema ma Ghana nyina no obi anim sampa ne ya wo boa mo ya kekere wo man Ghana e wasomdwe mu foundation na ye twa edi akosi na wiye no eye na nakwadwo jesi company limited ope enadoa plywoods building wires and as binding wires cement iron rods roofing sheets ni nyina bie na wope ne ya wope bia edisi dan bia no ebi e wo na nakwadwo jesi company limited na so ye wo Ghana ha ba bia udi guka mu nso a wo de koja o free umpe we na opedie esan na dwuma penti no na waje basobodie bebre e wo man Ghana mu ene amanone sanse wo bi ehun adwuma pa ya wo ye e wo man Ghana mu ne numbers no e 0204 355 040 0204 355 040 na adansie woni mapapa no wonsu kope bito afi wunya ne wie saa no a na se bia wo mpo no niema nko yie saa me pacho na aduani achem ewo endpoint homeopathy clinic eho e na oyade no ye de a full stop esi ano na wodu ha wonso atimi aka say I'm free. Endpoint homeopathy clinic e ba ne se awo e na emma ewo awade no mu bema o prostate won ha no waka akosi sen won hunu sese wontimi nka ho asem ye kampe na abu afu enye wo yade na ama na basa forichem ewo endpoint homeopathy clinic bema nso so ha de boni a niema nkoyie anya hwe kura no bema de enka se okwanimu a kakra fine eye si mema nyina na mu yie na nso kwa na wakwa wetre no na waba meseda kro oba ba ye hechi enye nkwande na ye sotro sanse wa jinjiro bi baba me pacho bomode ko endpoint homeopathy clinic na ye mo apa entini mu yade bia e ha wo ne mu twetwen wo no me pacho odu ani kirem e wo endpoint homeopathy clinic a ye de homeopathy kwan no ebetimi asaw yade na bibia etimi akoyie pa e de ama enkran ha ye wo Sprinters Road Shell signboard e ho ani ebutu e na kuma senso no kronoma bo hia e ho nso ebutu wo ye numbers no e ye 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 na oni yen abo enkomo sompa chade no meguso kai wo ho akoka na sompa chade na meka ho asem kire wo no se bia na wonya nte ya eye nia wo de boa obi o wa wasi obi me de ndi esua da bi kitua bi eni ho a esua wo de ne atade baako fabra wodi ane ye ntoma baako fabra anampaboa odimi de ba ne nyina ye keka bom ne wedi ba no ne aka bom saa na aye bebre ne atimi de aboa ewisia enyanka ne akunafo bia na wonso de ne ye sika na opese ode ba me pacho wodi no obetimi kra de afa numbers yi so 0598 559 802 0558 0598 559 802 afei
bia na wote yanka na wonya ya wo de bibi so beba saa no a babia wonim sompa ye nkora bata bia se kumase takwa tachima nkranza sunyane ena nkran ha sei no wotime de ba na bibia atimi aye fine bia na wonso de ne ye aduane te se mo anwa tin tomatoes ne tin fish ne saa ne ma na wotimi kan nyina bom bi se wo sende efa 0598 559802 no a edin a ebeba no eye Terra One Media anase Blessed Foster Terra One Media ana Blessed Foster na odi afaso saa na bibia atumi aye fine so mpa akyede eye a wo so fa bi ka ho na adom ne akyede ne ewo mu no wonso wonsa ka ho de sisi a afa ye nto ansem no eso ye kopie mu ewo emfimfim mantam mu na nanom ewo ewutu traditional area ya wahene popra wada no wanokro ye na san ye wahene a wo ewutu kwashi abi eye nan atope kwashi abi a otoso enson wono na ye ka sei wo kire sei ade bi koso na wotwi se wote ya memene da no ene ye de brew e wo Ghana this week so se wo ne fetefo wo ntam no ya ye bibia ho kakra sanse nsase a eda wo ntam no we se wono na ye ne dia we so ne dia menam so kra ma ultimatum nyina abamu a akoye asempa eno na nan atopi ya otoso enson wakasa ade afa ho no wo kire se saa de no a ekoso no enye kra na wono de sansase no eye wo dia fritetete besi ne ena ye wo dia entisi obi fa kire eba se wono na asase ne de nti wo ba abaji a wonu hwe a enye yi na fei wonso oto asase wona nanom ho na wobeka kyose wo ma ultimatum se da se etufri asase ne so se nipa kro ne ba na wo ho na wo besesa wo ne ma buni so ye kromfo apra kaswa a yende ye freno odupon pehe kumbe a ACP crispo ena budubram o kire se sankru ya mabodi no ame ya adumu a no de nkwa echen ya from 6 November ekono memma obi anya asori memma obi anton ade memma obi anye dede oho mi gina munyina manima no pawi na maka na ato omo fetefo no nyina se me na atopi me ne me man ni nyina ni dom ni nyina nye wutuma nyina se enye dwuma ne chena na dichie yes anu so no enye se bia na atopi me pe violence Dabi me endorse violence kra but say oman ya ewo mu yi constitution no ma ye nyina kwan say yem boy ye japade ho ban e japade na ni de eni ye asase a yatena so mfie bebre etimi tena se na obi mma meji asase no emfi yensem ye sa na ye say ya boy ye nchiri mma ne ya boy ma bro ti say na nanum kurom no mu kurom ama ebetu ya yensu ye kurom sa anye de ja nchiri mma etoso biom sa boundary issues ya na ye nsa sensemi nyina no eho asem starting 1972 titi go kosumremu no court ana e ho no land boundary commissions ye nana no ye na odupo akasa fi ha mitie ye nana o started with the first rate of issue tia amanfo for concerning yensase ya kaswa sa de mabuwo so ya e kire ansa na senya ni omo aka nyina be join e kire ansa na senya eni wo mo aka nyina ebe join ne nan atopi amane nsem no anso a wo wie ye no wo kire nsase no ano eni ne ye wo ho nyina enso de kire ya ma ne boni kwakwa de mase ye ntina se emobi embeje ya sase enti from on the 6 obi a obeba se oba be fa wadi a wo to market wo ya sorry na be to asase wo ye ho na wo ye wa sorry na be fa wo band ana wo konka na sa wo tina se wo mo fa dia wo na waja ho a kire se sa nipa na waba no wo ye konfo enti o se wo treat ni ti se konfo se wo nya konfo den aye no na de ma hwan se mo ti obi a sa da na mo ma na asonte ye be bo mo ne de na kwakoma police because Supreme Court ne court so o man hu enti so bi pese otutu Supreme Court na ni mu ase a no pese odi Ghana mra no ese ni sa na wo mra no mu so say or say we have to defend krono ye mra no or say ye defend ye mind constitution is na ma ye clear ye pen ho asem ye pen tokwa ye pen kasanke tie be bidin ye si program ba amanye mba so man be sa press conference we are anka obi anti enka ba sa de we ai sa fi bia no na omo ye we eye nan atopi ya otoso enson wono ayo hempopro ye wo awutu traditional area nene ene yeti ye ene eho no eye mfimfiri mantamu abusua ma yenko sunwane east abato mpesua no so wosonko kurokwa manyoku enkuta hudi abofo no emu baako eye owura Abubakar Yakubu ye bone mrane se baba Amando wo boma mpane he sasalansi John Dramani Mahama Abaso de se we dey ase nsaman pa wo saman ne tamfo nsuom baba Amando se mampani ada Ghana Yesu ni eben bi edipa ewa amanone ne ebusa se suban bai wo se ahoho Yesu afe eyemu Yesu ban no ene wodo na eyemu hyehye ayeyemu timu hyehye ema afoforo esanse wawe adoye bi sese Sudan Jamaica ene Cuba wakwa akoye wo madoye na ohwe nso a emu edu emu pi a woyi ni yem ne kokoye nti wo bo wone
pani a wɔhwɛ amana ne ho nsɛm so yɛwuro kugya to ablakwa wɔbɔ wɔ maba so paa ne adwuma so na wɔn mabɔ akɔte Ghana anim saa nanso sabio sade yɛka ne sɛ agyanka ho sɛ wɔda ase anwummerɛ pɛ na anopa de obedi nso no wɔhwehwɛ no baba amando ɛsan to aso ebusa bio sɛ mampani ayɛ adeɛ na emom aka ne bɔhyɛ bi a wɔhyɛ Ghanafoɔ sɛ galamsey kono wɔbɛko de akɔ akɔsi aseɛ yɛ enum kura no ahyɛ sɛ na state of emergency ɛnɛ nani abere so ɛno akyi 24-hour economy na wɔde hyɛ Ghanafoɔ bɔ no asɛ wɔba yi no 24 hours twam nenso 24-hour economy no yɛnhu ɛho mframa nti ɛno nso wɔma mmɔ na Ghanafoɔ hu ɛnepa ɛwɔ na mamuo mu afei yɛmfa seda ɛmfa ɛma Just Bread and Pastries wɔma dawroma ɛna wɔma dɔkono tɔn ayɛ fofofo ɛwɔ man Ghana mu uyo bi a wotɔn dɔkono anɔpa yi hyehyehye tumirika nafo ne kyerem ɛwɔ dɔme commercial bank na chi hɔ no a na akwaje wo de esisi a na beton wo de ne abɛya ne sɛ mahyehyɛ wie ne abɛya ne sɛ wobɛkɔ na wakɔ akwaje na wo de abɛsi ujanhye ne so na omako no watwi ne kama wo de wo hyeto aka ho wo bereko a wo de wo nkyenam ne wo nkuruma nyina asi wo enya afi na ba bɛyɛ dɔkono ho adwuma kɔ hɔ na akwaje wo dɔkono ye de ma watufuo baako 3 Ghana cedis na dɔkono no me ankasa me di ho adanse sɛ dɔkono a wo de to hɔ wo de mfa nhyɛ fridge mu wo de to hɔ na wɔtwe kura no a etese ne yete no a ase the only difference ana se adwo asa ni odi fatu nsuohiem keke eno ano no waka na hye na akọ baby just hot kenke eho asem na making kwaje bi na ton ba akọ 3 Ghana cedis ene ye de ma wo ho oba bonten a se ne ye kutu no utimi kura to ne be 7 cedis emfa so se chapo ene ye de ma wo tumirikai bia na won so ye adwuma de bia we hia dɔkono wase a bra ana frɛfrɛ numbers no 0256 068 832 0256 068 832 na oni yen abo enkomo 2074 eye du papa na nanom dudo no a womde tete yen free yan ponten bere so besi ne no ene ne ye di DHC e di asomu a ya ye ne se nsuo onomu a enya nwu no wonte pampan bia wachire kwareto ampa na ohuru mogya no mu nyina ne ntiri no mu na yade bia ehinta e wontin no mu no etimi ayi ne nyina e de apie na ho etimi atopa hepatitis B and C eyi free ho ulcer ye funkuro eyi free ho wa wona asetatai wani mapegepegya wani mahonhon ni nyina no eyi ni nyina e de free ho we bi ho a wakasa na nka bone de achi eye kuro na ba otinum kopɛ 2074 na emwa opa enya na e wo pharmacy ne herbal shops nyina mu ne monye mo pemfo ba ho makoda no fo na akoda wonya mfinhia dumienu wa opa dodo atu aton no okashi drug line fo ne chemu akuma senso Ashtown Kolina Keba G numbers no 0246 073 498 0246 073 498 na oni yen abo enkomo ye dane ye hu sima ye ba ye de kase no eto aso Point homeopathy clinic Ghana had the obi anim sɛ ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwodwo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo emrom
Abidjan House ana baako so wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi ato. Tontonte yennom nsane e faadwen ne e faadwen ampa say na nim say bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom. SOMPA TV Emma Akatuapa. Nokure Emma Akatuapa yetwa ensem no eso. Accra Metropolitan Assembly ena eka se womo kire se womo hunu nipa bonefo bi a womo hyehye kire se womo ye officials ewo AMA ho eno mu issue fake marriage certificate edema nkrofo eno nam so amapani a oni amansan edi nkita ho edema AMA yera ankra wono na kire se womo hunu pa Gilbert ni ankra na eka se wo kire se woni hunu enipa no a hyehye kire eye sa nyambransem no ama se kwa womo ache womo a womo de mama presifo enam so emo mo de afutuo kese pa ede ma omanfo nyina se se wo pese wo ye marriage certificate a enkonko ye ntemgyinafo bia nkyɛn anase wo bi beka so betimi aboa bia ko AMA one office wo na ko deal with AMA officials directly na wo ye ne saa eno betimi aboa wo ama bibia etimi akoyie ede ama wo abusua yenko wie asem ne nyina e wa amanone no UK ene Germany ho ne ye koi wo mo na aka wo ho abomo kyese Russia for ye ade bi sempenimfo antu wo mo fa mo ansesa wa adwen a na kyese prepreja na won mo prepre no we nyina no koda adwa bra wo mo ko sa BDI Space Congress wo Berlin eno no September 2025 ya ho no wo mo di nkomo pi kire se wo hwe se de wie mu no wo mo satellite a wo de monitor wo mo ne masese Russia for atu atra na wo mo ene China aka bo mo hwehwe akire se de be no wo be hu Ukraine for wo mo ne nyina mu a sabi etiamra no wo mo Western for no enso so sa na ema no so na we nyina wo kana wo ne na wo de ma enti German Defense Minister Ora Boris Pistorius ena no wo ka sa asemi chese no kwasemu ni sadia Putin na niasi abra chinchin a wo pese wo to Ukraine for so were enti wo mo pata no kra chinchin a wo san yetu atra twene kon apese wo hu wo mo niam nyina mu no emra ne tiatitiri wo no ma ehwe ewie mu ne satellite ho nsem no eni kwan se wo bi tra ne de ekọ obi ntintan so nanso ase Putin pese wo tra na wo ko Ukraine diem na ba na san so a na chese entokwa no wo mpese wo bejai na no nso no sabio wo de nensa na eka jatadua wode nensa na aka jatadua anhwe ya na jata no wawe no aha ena bra me kwan na kwadwoje si company limited no nsia kase no pay yede ne nyina asie bi afa no aso afidie no a ensem a yede besom wo no na poso bie ya yede ma wo no ene se mampane His Excellency John Dramani Mahama se galamse kon no onyampa aba wo kon akwa kosi ase na saso ena GJ president wono so ka kire otumfo se tu se won fa na no ntum bi na galamse ntokwa no yentimi nko ne yie pa ene de otumfo de na no atom no nya galamse nko na mmom
And then century adwuma bi no mu aba obi timi tena mantwea na wɔka de ye ne de ya ni nyina ye democracy ntin wo kyese e wasempanimfo ti woni hwe ente sa e ya kyea Accra Metropolitan Assembly wɔn si nipa bi hyɛkyire and wɔn issue fake marriage certificate wɔn ya kye wɔn e de kokɔbɔ e de ama amanfo nyina e na afi ye kwa amanone UK ene Germanfo na e boy Russia so bo se babia wɔne nam no wo ya trahye e ye ja ne petrol na ese de ja to petrol ɛko ba jesi sempremu na dawroma and what the adansi oni papa no e de beso yasene ene anopai bra na endpoint homeopathy clinic ebo ne chidom na fe sompa achade no oje numbers ne sesi a 0598 559 802 0598 559 802 edi a wo de faso beba no eye Terra One Media anase Blessed Foster Terra One Media ana Blessed Foster kakra bia wo no fabra ayemfama kunafo why just hot kenke enso bebo ayen bebo ye chidom kama pa bra na 2074 enso huhuru mojanum amaye na yapo mu aye dene na bibia atumi aye fine hyene nsoma me se kase yi etwaguo ewo sompa 106.5 FM so ewo enkran no na science twagu ewo sompa 93.1 FM ewo Kumase sanso na iko 100.9 eno nso wo Kumase adamfo pa radio ewo Paris France abrochimemu sompa 101.1 ewo takwa sompa 103.3 ewo takrade 106.1 ewo tachima ena face sompa 98.9 wesunyane sompa 90.7 won kranza ena sompa 101.3 enso ewo doma kingdom 106.5 FM 106.1 FM eno so ewo mankesim fifi mantamu ena odi code na so eye sompa FM o ye ginamu kama pa Facebook and TikTok no eye sompa 106.5 FM Accra ena YouTube ni sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi mabrodo ntwa no ye de nyina e de akwa akugu enuanum ate yenka no eye me obrempon na kwaku ampoma